We true story fa okwanya bibifo bi fa so edwane fin ko aso mu ho e wa America ho 1863 abrantie bi e friend Peter ne yere ye adwuma wa sawa fu bi mu mu ne omomba Peter te se ya ton na slave master foforo nti oni na busuafo ni din kra etwa to no ne omobɔ mpae abrofo no ba se omo e betwena kona so Peter ka se omo ntwen kakra na so omo anti ase nti Peter eni omo kon na afi omo di tuo ekire ne yere so na eno ma Peter jaye na oni omutina ehyen no mu ye de Peter ne nkoa aka no bi etina cage mu ti sesebi anantwi na bro omo kono ne ma ne disum edi n'echi na ohye omo bose obeba abefa omo one day ye de omo dru baby omo be ye adwuma no na de omo be ye eye train ekwan ohawa na ewo ho no eso esene ohawa na ewo asa wo fu mu ho no na se wo ya so de a ona wabeka akoye na de entrance no nyo boom na no muda adwumadin ni nyina achi na slave masters no tumi bobɔ mo na mo didi o matem na so na de time kra ni say no mo the Bible I defend you mo nkraman bibria mo hu so wo ho nti say wo try say wo dwane a mo beba ba chiw ana so say ye de dade esigem ebe hye wanim ahye wanim so anaju ye de slaves ni na ebe o mo cage nim na mo hu slave ba ko a wo ba na ofo ya mo pa slave ba ko friend Thomas esu nti Peter ka mene down na waka Nyankopon wasem ekire no na so slave ba ko friend John ka kire ni say Nyankopon bi eni wa odwo mo Peter ka say nti sa no bompae ma o Peter ti say abrofo no edi nkomo bi ehu hia na omo ka say Abraham Lincoln free slaves no mo mutimi dwane no mo ko Baton Rouge ekohwehwe moa omo di nkomo no mu se Thomas a mistake we aduane no ho nti omo ye se omo betwena so na so Peter try say obesi omo kwan na o kirechi omo mu se o ya akoda ntia na so gas ni bi ebobo no na o di tuo kire Peter so na so slave master ba ko ka so omo njai tree slave master ba ko ba Peter obeka kire ni so open asem ti na omo ejaye na Peter ka kire nse so open asem dia omo aduane pa ene nama kese na o de man nkraman no bi na so ade achi no de chin to Peter kon no ma no bi bum kotodwe wani na nkraman a woni nchen no so epon echi bra o modede no Peter ka Abraham Lincoln ne Baton Rouge asem no kire omo na o ka kire omo se omo so betimi afa wura na eda ho no mu akodru ho in 5 days na ebi mpese omo beti ase efise no omo sin wura no mu ehu na so ibiti Peter ase na afia camera pa omo de bedwane emre bi slave bi ewu ibra na omo ye adwuma na gas ne ka che Peter se won fa no nkoto amena bi a omo tuni pa omo awu egum ehu abrofo bi na etu sa amena no na so omo hu Peter no omo ka se bibi ni na ewo se otu sa amena no inti Peter sha ase na ofa ni shovel Peter hu se we ye perfect time a obetimi adwane nti wo twen ma explosion bi esi wo field no so e distract omo na o hwiri si ba akoso ekun no esen awia ne sekai nko ano bi hu nti omo so hyase ne gas no edisi eni ma John awia ba akotu alarm raise ema omo hyase shooting ko ana na omo dwane no bi ema ebi we na bi nso tumi dwane abrofo no hyase de omo krama no so gum ram so omo de hwehwe omo Peter ne ne namfo miensa ebihia na odi omani medi omofa kwaye no mu ekopem se omokoto nsuo bi Thomas eyem ehye no bra ohu sa denchem ewo nsuo nim no na eno ema nkraman no beto no ekeka no esanse na ne yem hyehye ne nenti master no ebeto so no ma nkraman ni jaye na obisa ne se hemfa no ne group no eko na on pese obeka nti okache ne se oka baabi omokwa obeja na ama nako oka de onim ekire no no jai ne se won fan suo mu nko na so o shooti Thomas na o shooti no denchem no ewe no Peter any other guys na etwan suo na sundwem akasa si omuntem nti obi afa ne we Peter hu se moje fini na ho eba na ohun se o so yi bibi fa ho nyesa nkrama no betimi de eno ehia ne sent ehu baabi o wontem Peter ekopie efie bia na omo so wonkoa Peter eye se usi na so broni akora bi ehu no okobo bell alert obia slave master nso te bell no ewu mremu no okofio mo mo chen baby a Peter fa
Peter egyina echichiri ne kuro no nanso mogya no ɛyɛ mu nti ɔde hyɛ baabi a nkraman no ɛbɛhu na ɔkɔhyɛ nsuo no mu. Wei trick slave master no ne nkraman no na ɔmo faa baabi foforɔ efisɛ na ɔmo dwen sɛ Peter across nsuo no. Dɛnkyɛm no bi hyɛ aseɛ sɛ ɔbɛ ataake Peter nanso Peter ɛde ne dua no bi epia no na afei okun dɛnkyɛm no. Na yere no ɛsɔ ne ho daeɛ na ohun sɛ ne kunu wɔ ɛsane mu. Ne ma no bisaa no ɔmo papa ho asɛm na ɔka kyerɛ ɔmo sɛ ɔmo papa da so te ase na ɔbɛba abɛfa ɔmo one day. Peter kosii ɛwɔ dua bi ɛso na adeɛ kyee no slave master no ne ne nkurɔfoɔ no hu dɛnkyɛm a no wawu da hɔ no na ɛno ma ɔmo hu sɛ Peter baa ha na ɔno na ɛyɛ bi a okun dɛnkyɛm no. Ɔmo yɛ ɔmo adwene sɛ ɔmo bɛda hɔ anadwo no na dɛnkyɛm no nam no na ɔmo wee. Adeɛ kyee no Peter toa n'akwantu so na ɔde atɛkyɛ ɛne mmoa agyanan ɛyɛ ne ho ɛma once na ɛbɛguu ne ho nanso na wei bɛboa no ama akata ne ho sent no na nkraman no ntumi ɛnhu baabi a ɔwɔ. Ɔbɔ mpaeɛ kyerɛ Nyankopɔn sɛ ɔmmoa no. Peter kɔpie nnuadan bi a na nsupa ne aduane pa nso ɛwɔ hɔ na na egya nso wɔ hɔ na ɔde ne sekan no ɛto egya no mu ma ne heatii sɛnea ɛbɛyɛ a ɔde bɛhye ne kuro no mu ama akɔ ntɛm. Ɔsan de egya no bi egu ne bucket mu na ɔde furudua no ɛma ahosie no ɛpam mu bees no ɛma ɔtumi nya ɛwo a ɛwɔ hɔ no ebi. Master no hu sɛ ahosie bi ɛwɔ soro na odi akyire nanso na Peter asi kwan so ɛkɔ dadaada. Na kodoɔ bi wɔ hɔ a na wɔwɔ bi ɛda mu nti Peter ɛde ne dua no yii hɔ ne to nsuo no mu na ɔfaa kodoɔ no ɛde sii kwan so. Ɛha nso master baako abɛka kyerɛ Peter yere ne sɛ ɔmatɔn no na ɔbɛfiri hɔ in 2 days. Na Peter yere no mpɛ sɛ ɔbɛkɔ efisɛ ɛnɛ wɔ sɛ ɔgya ne mma no hɔ na ɔpɛ sɛ ɔtwɛn ne kunu Peter nti deɛ ɔyɛɛ ne sɛ ɔkɔɔ machine baako a yɛde yɛ asaawa no bi ho na ɔde ne nsa hyɛ mu ɛma ɛtwa ne nsa sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɔnkɔ. Aha nso Peter ɛbɛhyia n'adamfo John na John bufu Peter sɛ ɛsiane sɛ wabɛhyia no nti yɛbɛma mmorɔfo no nso aba abɛkye no nanso Peter ka kyerɛ ne sɛ obiara nni n'akyi. Ɔmo te nkraman no nka na wei nso saa ma ɔmo ntɛm tetee. Peter kɔhyɛɛ edua bi ntɛm na John nso ɛkɔhyɛɛ edua bi so nanso ne ti anyɛ yie. Nkraman no hu no na ɛma mmorɔfo no nso ehu no. Ɔmo kaa sɛ ɔnsi nanso wansi nti slave master no ɛbɔ ne tuo na ɔwae efiri dua no so. Ɔmo yɛ sɛ ɔmo bisa no Peter ho asɛm baabi a ɔwɔ nanso wanka nti slave master no etwa ne ti anim no so na Peter hui na afei ɔde maa ne gas ne sɛ ɔmo fa nkɔ camp hɔ as a message. Peter pie firi edua no mu nanso na nsuo tɔ na wɔhu n'adamfo John a na wawu da hɔ no. Peter kɔpie fie bi so a na egya ɛda mu na mmorɔfo no nso bi ɛwuwu efisɛ na ɛbɛyɛ sɛ slaves nso ɛwɔ ha na ɔmate Abraham ne nkɔ asɛm no nti na ɔmo ne mmorɔfo no de asi anim. Peter kɔwuraa ɛdan bi mu na wɔhu table a na nnuane ayɛ so ma nti ɔdi bi. Ɔte noise bi wɔ soro na ɔkɔɔ sɛ ɔkɔhwehwɛ ade korɔ na ɛyɛ abaayewa ketewa bi a na wayɛ mmerɛ a ɔyɛ wo. Ɔde ne ba abɔnten nanso aborɔfo baako hu Peter na ɔmaa ne de ne sekan no too hɔ. Ankyɛ abɔfra no wei na wei ɛyɛ Peter ya ne hyɛ n'abufuo ɛma ɔne broni ne de si ani ɛma ɔkum broni no. Peter adwane fa nwura no mu nanso kraman baako ehu no na ɔbɛn no Peter ekum no. Adeɛ kyee no Peter ɛkɔduu baabi a na aborɔfo no bi ɛwu ɛwɔ mpoano ɛwɔ hɔ na wɔhu sɛ Abraham ne nkurɔfoɔ no te ship so nam ɛpo no so ɛreba na ɔde anigyeɛ ɛhwɛ ɔmo kwan sɛ wɔhyia ɔmo nanso slave master no ehu Peter na opia no ɛto fam hɔ ɛbobɔɔ no. Ɔyɛ n'adwene sɛ ɔbɛku Peter nanso obi shooti no wɔ n'akyi ɛma no wei. Na ɛyɛ Abraham ne nkurɔfoɔ abibifoɔ a ɔmo ɛreko agye slaves no. Peter akoma tɔɔ ne yam na ɔmo de no kɔɔ ɔmo safety camp a na ɛwɔ Baton Rouge. Peter ho hyɛ aseɛ sɛ ɛtɔ no na ɔkɔɔ soldiers no bi hɔ sɛ ɔrekɔgye nkrataa ɛkyerɛ sɛ ɔyɛ free man. Ɔmo kyerɛkyerɛ no mu sɛ ɔbɛtumi ayɛ adwuma ɛwɔ federal farms anaasɛ ɔbɛtumi ayɛ army. Peter ampɛ sɛ ɔbɛte aseɛ nanso akyire Peter choosii army na ɛno na ɛbɛtumi aboa no ama no akɔgye n'abusua. Peter hu n'adamfo bi a yɛfrɛ no Gordon na ɔne no wɔ afuom hɔ na n'ani gyee na ɔka deɛ too John ho asɛm nyinaa kyerɛ no. Peter kɔgye ne uniform na ɔdanee n'akyi ɛma otwa mfonyi a na ɔdanee n'akyi a ne aboro no ɛde kyerɛ wiase nyinaa sɛ abibifoɔ afa atete mu ɛwɔ nkoasom mu.
Peter kɔhuu sogyani panyin bi na obusaa no deɛ ɛkɔɔ so wɔ baabi a na wɔwɔ no. Peter kyerɛkyerɛ ne nyinaa mu nanso panyin no hwɛɛ Peter picture no na ɔka kyerɛɛ Peter sɛ ɛsiane sɛ yɛaborɔ no ne nti ebia na n'aso ɔden nti ne yɛborɔ no saa nti ɔntumi mmɛyɛ sogya. Nanso Peter kyerɛkyerɛ mu sɛ yɛborɔ no ne nyinaa no na ɛyɛ adwumaden na wɔreyɛ na ɛsiane borɔ no nyinaa nti ɔtumi fam na wei nso ɛyɛ adeɛ a ɛbɛtumi akyerɛ sɛ ɔyɛ sogya. Ankyɛ ntɔkwa bi siiɛ ɛma explosion bi ɛka Peter na ɔkɔɔ unconscious. N'ani so tetee no ɔkɔpɛɛ baabi sie na ɔtoaa ntɔkwa no ɛso. Peter hu sɛ commander no ayɛ mmerɛ nti ɔde vim ɛdi ɛdɔm no anim ɛma ɔmo dii ako no. Ɛko no bɛɛwie no soldiers no ɛkɔɔ plantation biara mu ɛkɔ free slaves no. Ɔmo kɔduruu efie no a na Peter wɔ mu no na ɛyɛ ɔmo nwanwa sɛ ɔmo ahu Peter na ɔmo ani gye. Peter hyɛ aseɛ sɛ ɔhwehwɛ n'abusua nanso na ɔnhu ɔmo. N'akoma ebubui na afei ɔbɔ mpaeɛ na akyire ɔhu ɔmo na ɔmo ani gye ɛsan sum yie paa. Nti 1863 Lincoln mmra no nti ɛbifoɔ bɛyɛ 400,000 ɛnya afahodeɛ na 1865 mu ɛno ɛbibifoɔ ɛbɛyɛ 4 million ɛde ɔmo ho firi nkoasom mu ne yɛmu nhyehyɛ biara mu. Like and subscribe.